Then, so Ghana, all the African countries, Nigeria, baby biara wo na opesa wo shipo niema na ye wadwendwene so watoka bisifi na opesa wo shipo na nso unya daje unya time anase wo shipping company no emfa wo niema ne nkontem bomadia ne fa wo phone no ene de nimdi adoso o entifa phone no ko Play Store na download o Ship Go. Wow, Ship Go for ba be fa wo niema no e de akọ ashipo baby biara ode car no ana wade no echo wode be kwa ma. In fact, Ship Go charges no so eda form na niji sama wo mni se baby a woniama na dru baby a echo Ship Go ubetimi attrack wo mo ama wahunu sade akwakosie bia enya afi na meniama ne wei Ship Go abama sabie buru sabie nyado ye ne Komfo nso ye hu download Ship Go on your phone na omefa oniama no enkoma Ship Go yedamase you can't confess that the real grade of aye mami edofie aye mami edofie ya tamu bebre kobonso wai Komfo. Mia. Komfo kweli. Kuhaya. Mia, Komfo kweli. Hey. Me ba na mo, me mo be din komo ai. Hey, nana, no we dey answer hey. Ase na ni mu nya fe bi se. Mana ko na ba. Tena se wai. Nana dia se wani mu nya. Manim so nya fe. Hey. Kozi sa niama mo ne me ye no. Enya sa no mo ne me ka no. Na wodi woni no nya to. Nana dan. Aha, adi asam na me mo ka ye. Abia, wako na so nya so kwa ye nana. Dabi o. Ni mo fudodo. Kobonso, sabie guru sabie nya do me nya akoda. Ele wia so bia no no beto na kokko be de kwa. Ana obi ntonso ensanso nhire ne busuefo. Dabi. Sabi, nananam frɛ makom no na munyina ho. Dabi. Nananam de tumi hya mensa na mo mmɛn ho ba bia. Ɛde na firi sɛkyɛ jamase ba ya matumpaya na ɛnɛ mo ba betwemedie. Oh, hey. Nana we dey asamuni. Mo ɛde na wɔyɛ no yentam. Ɛfa mo ba ne ho. Oh. Ebre be na me hye mo ebre na so aso atwam be bosome mo yi moni mo mpesa mo ba ye de wo samo ye aden Nana wada roma ki e beba o nka mo beba ya ho bo aye beba eni e kire bosome no Oh. Yogu ntutu ye so. Entutu ye ba biem. Oh, say oba twa waja na osiesie ne ho yi. Aha, ade na wo se wo siesie nkwa ntimi ntimi siesie bosome ni. Wo da na ye so fa che ye wada roma. Na no man soma kwa me foku am na me kan tam se mo mra so ne ye so. Ye beba. Enti no mo pesa mo de asokwanda na machenchena na. Oh, be you fanya no achenchena. Debi. Oh, ade, ye beba. Me de metem ba bi no sabi menya no so me di me mra so. No kre. Ma wo bom. No kre. O na aba ni bom. No kre. E na de wo ho me ma wo ya we. No kre. Me ka kire wo na wo de to mu. No kre. E na o di so. No kre. Enti enya afa ya bere na so no. E na wo bete wani ayira. Oh. E na wo be no wo refisuo menya kwada. Eti wonu me ya dey very careful. Ate. Me pese metum so tasukokọ. Oh. Enya sa akwada no me de twere yade e be to. Debi. Nana wo yesa. Eni amuni mu bohye so. Ye beba nana wada roma. Me de obanyansafo ye bu ne be ye nka na sem. Me wiem asem. Na mo de obi nkasa puduo nse na se hia ye nyina wo krom ha. Ye be. Emane nse. Me ya kwada. Emane nse. Me ya kwada so ba betwemadi. Debi obi ntwuni. Na ya de nti na wo ne maka asem. Na afemra ne so ya. Me mo to me mrade. Nana yi wada roma. Masuma bo form na baham prensa. Ni nyina na mo gimoni. Me ya kwada. Oh. Mo de mo ntwe na mo. Nana we de yesewo wada roma yesrawo. Abia. Asembeni. Asembeni. So. Wow. Wa ko fasa tin we nyina ba. Eti abofo wo fia waninye. Waninye. Na manage a adanti na wo mia nhwe ne yenye koye de wo se yeye. Na ze se de wo yi wo de twere to akola so ye be ne dai. Wa de twere won tu fa huitu wo no mu wasan ho ya de awi.
Enwene ade na mada. Minute me dey bibi yo. Ta de ne mu kanka o tin so no mu ka bo miale. Tra ne ansi ne. Oh. Sama ka se. O fura so pa mo fura to ne be ma. Ye nyina ma ma. Mo hwe. Ye nyina na na ka ti sa. Ye nyina ma ma. Awurade. Ka ye nyina ma mo. But what wo de gira ho na ye sa wat wo be bo dam. Me. Why wo be pod. Eye twa so be se mi enko be se. Me kwa hene. Wo ba se mi enko. Aha wi agbo mi nya biom. Eye ma bre. Abre awuro de me. Aba. Yo mate wa ka mate. Na de tena se na mi pie ko ba na da so te wa. Eye. Mi nya biom ade ma bre. Dia ba kra yenso abu nwe. Me sa me se dem ho biom. Ei, wo so. Abaye me se mepe. Ai. Ha. Mema brawi o. Kwalantine. Wa, she ko mu fifiri. Bla ma bla wa de ho. Mema bla o. Wiase mu nsem doso. Na ka Komfo so den ke hu yemu de motua so ne so. Sabe wuram na motie. Moni nkosua ne sede ne ye adwuma. Na mo apa ya fefefe sede. Wo de ye dai. Nti se egu ani honam ni. Snap na nka ye honam. Owura. Therefore, Kamitini mu kura. Ena wafumi mu. Nokre. Onante se ne se. Kusi mpia wia. Nokre. Obi pine bibi ne pama no. Sanity. Therefore, enyema bi koso a eni enyan. Na me boprim no de boprim we die. Anu odene. Na ene sen. Eye mi ankasa baba akua. Ebom. Mo. Na nse niema bi baso me fie ho ne ho a. Me amedwere ho a. Ebro ma adweme ti ase so. Na se manyi wa sutira. Ebe ye te se madu bone anasem di asem asiu. We no tu asem baba yi wode ni panyi fie so. Nokre. Na mrantie bi wode mo ba fie ho no mo no. Enya asem ketua. Nanti no se wode mrantie ba fie ho no mo. Si wo mu kwanye. Wo na ye papa. Me se ma ye bia emu efunufuo twata yefo akwa bi kuro ba ye kura de. Me se yade ne ntoso kura wonye. Ono timbe ka chere se mi ndum afidie mi ndum machine. Therefore, ade no wa bia nyuma so ana. So de ne mo ma bia nyuma soso. Me be kasa no. Wo no afra machine. Me se wo de ne ya pa ye mo aboso mo mo tere kuro monye. Wo be ma ni mo no di wo de ne ya pa ye kuro mo tere kuro monye. Suma ne nje. E ka fu chere me. Ese akuyenti. Chinchina tia. Meme adechi no de we ko, no de we ba, no de we ko na mi tiem na mi bagu. Enisi ane kura ne se. Oso Komfo awale pa de. So aka so betim wale Komfo a. Wo bo won wale Komfo ne, wale Komfo china. Anu de se wonim se mo di agro. Asaba na meka no. Ada bi o na se wo no so wale Komfo. Se wonim se akra no ye ketekete kra no aye mire. Therefore, anu de se wonim se wale da. Na ni brisam. Na ni brisam no. Me ka kire ne se. Oh. Asma waka no. Waka wodi agro buti ma me kwa mani bro ka kire me se. Hwe ha ne se mo mpa adwale. Wan, me na ka kire wo. Wono ka kire se me mpa adwale. Na yampa. Me nwa na wo me mpa adwale. Wase mo mpa. Edi enti na me mpa adwale. Wase mo. Owura, men ka sa asem ne nkire me wate. Me nya akwada ma wo. Eye transfer number ni. Eye transfer sabi eburu enti no wo fa kwan bi so akasa tia me ana. Transfer no na me send credit na ma wo. Kwabonso. Sabi etreni tren kan chase bontensu ni mefa nkodi o. Nokre. Na kai hunu se ba bia chekere boa no ehwa na yesa no. Nokre. Akwada no eye hwan enam hwan so no ba awiase. Nokre na mo so. Na da bia ntimi metwa poma ne nsere metentena na. Ada na nya mon ka no kora nkire mon ka ba bia wo firi. Dia do ne dia wase wo nya ni taste. Wase me nya ni taste. Wase wo nya ni taste. Ta ta ma no ma awiase no wo taste. Anya me wase wo do frɛ ma wo nti. En ka sa asem ne nchama monfu. Na me beda ensemi mu. Wuni asem papa bi aka mame. That was your grandson no taste. What's when any taste? Man tie ba no do mo ba. Why you any taste no? Ade na won kyerɛ no. Ene me nkasa asem wura me mpese me. Wuni asem bi aka mame wura. Wura wani afika fa ne so wo fa ase. Me mfa ne se me wo fa ase. Ka fa ne so wo fa ase. Na wo fa ase adwuma na ma me ye. Oh, sa wani afita mo fa. Ana jamla ya sa kala na wonya ye no. Ne pe no di na. Consider. Me penti no me nim sadachi bia no. Me de be ma de enti. E na me to kokko ma no. Na ka sa sabi eburu kokko no ye fa ne kwa. Eti consider so consider. Me consider ya. Me ntimi consider. Eti dia mu ntimi nya bi nie. Ene wo pa fa yere bra. Wo se me se wo se fa yere bra. Me fa afia msia. Fa yere be sia wo wa.
Sa won pesa wo do oba ne mo mbeba dia. Oba me fa ye ho de sa ye na chi ho de e ya agro. Me ye ne ho de mpenu ye ne ho de sa na chi ho de. Me fa me yire mra. Na ne kosi kwada me ya kwada ma. Ya kwa so nya ni taste. Mimi si o ni wa kan wo so nya ni taste. Anya hwe. Yo. Yani ya re. Wudi agro me de enya nipa bone na me ye o ena nya abro na me ye. Mo ba gia kwala no me ka kire mo sa kwala ni nyini a me na me wa no mo tiase na mo de pen. Ena ba ka kire so nya mi taste no no woni wiase de en. Ehne no hunu pan. Then so Ghana, all the African countries, Nigeria, baby biara wo na opesa wo shipo niema na ye wadwendwene so watoka bisifi na opesa wo shipo na nso unya daje unya time anase wo shipping company no emfa wo niema ne nkontem bomadinya na fa wo phone no ene de nimdi adoso o entifa phone no ko Play Store na download o Ship Go. Wow, Ship Go for ba be fa wo niema no e de akọ ashipo baby biara ode car no ana wade no echo wode be kwa ma. In fact, Ship Go charges no so eda form na niji sama wo mne se baby a woniama na dru baby a echo Ship Go ubetimi attrack wo mo ama wahunu sade akwakosie bia enya afi na meniama ne wei Ship Go abama sabie buru sabie nyado yeni akomfo nso ye hu download Ship Go on your phone na omefa oniama no enkoma Ship Go yedamase.